Nyamena wa show so ma de pa che no. Sha se na ka bibi kire no. Sha se na dana si o. Enye ni penyina na anya ne se na wasi anya ne. O se ya madi ahumi nyira nye urade aye. Ya madi ahumi nyira nye urade aye. Ya madi ahumi nyira nye urade aye. Enanu pe yinaya. Enanu pe danase. Enanu pe ka bibi che urade. Ka bibi che Abraham Nyankopon. Ka bibi che Isaac Nyankopon. Ka bibi che Jacob Nyankopon. Oyo yami o. Danase. Oni abushani na nanase. Oni abushani na yina yo. Ka bibi chirano. Shane ni monyamu. Adie nyina mu. Awrade ni wadi ni ye. Adie nyina mu. Awrade ni wadi ni ye. Ka bibi chirano. Ma onte one. Sa onte kamu. Sa wa ondemo ho. Sa onte ho. Na bibi autie mi fribia. Ka bibi che Awrade. Yinaya. Phone na share link no. Phone na share link no. Share link no. Ama ofofro so. Na no so ama first service no so. Bia wa video no mu. Bia o volume no mu. Bia o volume. Ena ya da Awrade aye. Ena ya da foforo. Awrade ba ye nioma foforo ama. De wa ma wo hu anopai. O mema wa hu nipa. Ena nyame nkwa ofia. Nyame asofo ofia. Nyame adwuma ya fo ofia. Se ono won so babom. Asoro Nyankopon. Eyi na ya. Abolo mpaye. Fafonu frobi. Fraunio bi. Fraumane. Nyane won. Kacha wa sabraso. Say de damire. E show tu fo Nyankopon nsa. Yedi fre. Ye fibano. E shani so. Ye juma shani sa. Ya kwenti onu shani sa. O se ye fa ya kwano. En shani sa. No onu no baye. Onu no baye o.
Yakoda ni adaso ufuo anso de che ya no na awrade nsani fa no kura yemu awrade akura omu awrade aso omu awrade anyane o obi da ya no wa nyane anso da ya no wa nyane o o man da ya no man nyane o kru da ya no kru nyane o ajuma ya fo na nyane o Dawrade ase ye awrade aya ma awrade nto ni e ati asefo na bedanase ati asefo na beyi na yo danase wo fia danase wo adwumemo danase wo kanu onu sompa first service onu sompa first service enna radiase Amen. Nyanko bon shira upi. Amen. Se anopai okaya ho e was some perfect services so. And na anopai Erade no wadi ni ye. Amen. Enye nipa nyina no da ya we ho ade kye. Enti one Bishop Albert Sakikwapo nyame somafo no ene ni team no ena no pai oni ye mom na ye nsom kosi se no nsia bebo sabre idia fa aya otwere kronkron no sabre fa o bible no sabre bia o bible no mu Echo 1 Peter chapter 5 verse 10 and 11. The yentie ene asama radema ewo ema na hwefo ne tiefo. Na adum nyina nyankopon a wafra mo aba ne da no nyam. Na adum nyina nyankopon a wafra mo aba ne da no nyam no. Kristo mu no. Ono na se munya hunu amane kakra ansa. Obesiesie mo pe. Obema mo ase atim. Obehya mo den. Obema mu nyina so. Ono na tumi wo no da. Hallelujah. Amen. And now no pay wa utie me our first service. Minim ade a wonam ena minim amania atowo. And so onyankopon sama na mede ma we na no pay ni say. Ena futu sama eba wo nchen wo fie ho adwuma mu oka num ne say. Onyankopon na wafra wo no. Onyankopon na ode wa ba ti asufo asase no so. Ose men kan cho sa amane hunu ka ho. Ose men kan kira o sa ohaw ka ho. Ose men kan cho sa etoda abenedie ka ho. Ose men kan cho sa etoda esu ka ho. Enti ose men kan cho sa adum nyina Nyankopon na wafra wo abane dan ni monyam no. Ewo Kristo mu no.
ɔsese ohuna mane kakra nsa ebetimi abase wo a wo hwemi a wo tie me na no pai ewo sompa first service so ebi a wo na amani hunu bi mo ansa awurade se menka nkyira wo se amani hunu no enka ho ɔso huna mane kakra nsa ɔso when you suffer a while enti ebi a wo so amani hunu kakra no na onamu no enti me ka kyira wo se amani hunu tu betwa amen esu no tu betwa amen ebi ana oda yare mpaso yare no tu betwa o amen ebi ana adwuma sam na ye bisi basa adwuma no ebeye yi amen ebi nso so ana wo hweme na awaresem no na oje ho anye Ewurade beba aware no mu amen Ewurade beba aware no mu amen ose men kan cho se ohunu amane kakra nsa ebi ana suku nsem awofo bi hweme awofo bi tie me o suku ni bi hweme o tie me anopai sabre ya bia suku sika sam ho ayeden o hu amane kakra wo sika sam no mo aso ma wura mfi se ono no ka kire Peter se Peter koto dra wano na nama obedi ka yi no eye bie nanum na obehu obenye sika wom na fa kotu ya to no mame enemo na chese Yesu su hu na mane kakra ewo sika sem ho Yesu asuefo no su hu na mane kakra ewo sika ho eduru baabi na opese otua to osofo na onye sika ntua o hwebenku ni ene sika ho ayo obi dan ka so obi niam ba a opesika ko yi wo pot aso onye sika ene me ka tro se sika semu amane na ohuru no we ya amane hunu kakra bi pe etu betwa osese onye hunu amane kakra ansa osese ose obesiesie upe ena no pay me mpa bone se nyame nsiesie o amen onsiesie wadwuma sem no amen onsiesie waware sem no amen onsiesie osuku sem no amen usika sem no amen obia no pay wanyamane se so o hwe benkunu ni fa ene ohu de wo frɛ no wafa bie ni wo frɛ no mana akogya wo ene amane hunu kakra no Ewurade na nkasa bebem amen Ewurade na nkasa bebem amen Ewurade na nkasa bebem amen ene me kamfo Abraham nyankopon na ma me kamfo Isaac nyankopon na ma me kamfo Jacob nyankopon na ma osese ohu na mane kakra nsa o obesiesie wo pe ose obema wase atimo na verse 11 no yamede verse 11 no yamede ose ono na tumi wono da yesum nyame a okuta tumi yesum nyame a tumi be wono enti meka choso ye nyame dada na ono a na yede ne namo ono a na yesum no ono na obeye enti na no pay ebi afena waso wa fidie no ebi afei na waso TV na eye sompa first service o ne nyame somafo no nyame difo no nyame akoa no eye bishop no ne ni team no ene na no pay omo no wahia ene futu sem na me de bra we na no pay na ye gira so abompa ye ne se ose adom nyina nyankopon na wa frewo ede abane da ni monyam no ono na ohu na mane kakra obesiesie ope ti ene de me de bro nyina se ja wo hawo ni nyina mawrade amen ja mane ni nyina mano obi o tie me o hwe me o hospital ja wo yare ni nyina mu mawrade na Ewurade ye yade safo amen ebia wo hwe me a wo tie me ene ni daso asa ene o kafo bi bawo ene uyem hyehyew se ene bangfo no dwada no mo hye wo ene o kafo no ene dwada mo se dwada idie ensase pa ho me se jani nyina mu ma Ewurade wo se Ewurade ba bi eduru dia me jani nyina mu ma e se nano obofo no bi sa Sarah se Sarah so bibi ya onyankopon no nyame na woni wukro Abraham so no so bibi ya no yona na
ene jani nyina mu mawrade obi utonwa yento utonwa yento ubie store na ebi ma ene me ka kire say jai store no emu nuoma nyina jamu jani nyina mu mawrade jani nyina mawrade jani nyina mawrade ebia daye bia wo soso ni daye bia nipa afra wo ka kire wo no ama ehu akan ama ehu akan ama ehu akan o ko hospital no report na ba ye no enye ama ehu akan ene jani nyina mawrade na ewrade nyankopon bamu a ewrade bamu a eyeyi o efise ni dini aye biafo efise wa ye bida ogusu a oye na dwuma ogusu a oye na dwuma enti afei na wa ba fidie no so a fa phone na frobi na obi so frobi se nyame somafo no one ni team ne se anopai jai ni nyina mu mawrade de ntia ya me ba fidie so etoda me se jamu nyina mawrade na me nsamba kwa metaka se ewrade beye e se me gusu a me hunia mawrade gusu a wo ye de asen no eno na ewrade ye ndi de ni daso nimu no eno na ni daso eba ma ode hye ne den kokwa nyam enti anopai from mano fra busua no ka kire ne se e hawo no ena no pay ye nya ni nyina mu mawrade ena ye dwoada eye na wotwe ahyase fa wadi fire no o fi ba no je mu mawrade na wotwe no o ja ni nyina mu mawrade o ka che awrade se unim se so be mu a so no awrade be mu ebe ye yo se awrade be mu a ni ama ni nyina be ye amen enti ena no pay ja wo hawde mu nyina esu ni nyina kodanda ni nyina ja ni nyina mu mawrade obi ko ne naye so ene wanna da bi osofo bi anna na de achen na krokro adwendwena to bi so obi so hwe ye obi so tie ye ono so ko ne naye so osofo da ye bone awaso ene osori ni ye mo hyehye no wabopiti obi so da wenti mi anda nyina ye asem bi a wati enne jani nyina mu mawrade na ewrade ebeye ti nyame somafo no se nyame difo no se nyame bishop no se jayo hawu ni nyina mu emawrade na me ba so mpa fi de kase so nuoma nyankopon enam abasa so eye no edi adanse se me ka kire wo se jamu mawrade a na menim de mehu menim de mate ena menim de nyame oguso a one na ko an boy ni eye de se bobo chichi na afri nsu ase abeka kire wo se odenchem na abodama ensese oje hu akinye efise ono no wo nsu na se ye ni nyame nama ye nsuro ye ni nyame nama ye nsuro ena ewrade be yo obeye ni nyina ma na ye fefe nyame nshira se wo sai umre na ode tie ena efutu sama ena ye wo ma wo no ene ye de dani nyina ebe ewrade name we are committing the day unto the hands of the Lord. Bie wano na fa ene demu ni nyina ewrade nsa bie wano na bomba ye wo fi o ewrade ena no pai ye peja ene dai ba ewrade wani mo ewrade ye peja ene dai ni nyina ba ewrade ni ewrade ye di fre ye di ye fiba ewrade ni ye didie ni ya no mo ye di ba ewrade ni wo Yesu Kristo demo ena mini ashafo le tiefo mini ashafo le tiefo in the name of Jesus ena ye no ka ye de nam o ka o betremo ena wa o ka o kru ka o man ka facha Yesu moja o man ko school no fa wa kwan e she rade nsa o rade no be ye bie wa no ma ya do ra ka
Shata ya baba. Ayendo dodobo. Bro ando masaka ya baba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be one of bonfire. Nante. Men be radio no. Be TV no follow no. Na fa bonfire. Nyane nkurani nyina. Nyane uku. Nyane oyire. Kacha ne sa de ache. I'm sorry. I'm on fire. Another yo. Bonfire. Anyom enum baako mienu ne miensa no. Psalm 5 verse 1, 2 and 3. Enanu pay Erade etio Erade tio mpabe. Erade ya asoma me nsem. Erade ya asoma me nsem. Na hwe me nsusu ya me kura mu. Tie me ntiamu. Tie me tiamu tie na no pa tiamu wo fie ho. Tiamu wo kan no mo. Enya wo na wo ya droba ni a wo tie ananimu de a. Tiamu wo kan no mo. Na wo ne nyame nkasa. Mehine ene me nyankopon. Na wo na mebo wo mpaye. Awurade tie me ne anopa. Anopa na masiesie mama wo. Na mehwe wo kwan. Amen. Wa wo hwe me a wo tie me. Oh Jesus. Yakoda ye nioma pi. Ena ekoso anajo no. Yes. Enne mumu bebre ba ko bia o store no. Na ye de nioma gugu animu. Bebe bi honam ekwa atwuma no. Ye de nioma gugu enkwanta nan no so. Enti yentie verse 3 no biom. Na yensan fa mompai. O si Awurade tie me ne anopai. Anopa na masiesie mama wo. Na mehwe wo kwan. Obie wa no bompa esa Awurade tie me ni anopai. Me de bebe bia na makoyi nyina hye wo nsa. Bebe bia me manam, me mai wo obi man so, me kuro wo obi man so, me yiro wo obi man so.
mejuma yefo ewrade tie mene ena me de me ho ba wani mo ena me de makwan hyew senior Psalm 37 verse 5 no kan no bia wano anopai na sabo pa wo yesu James chapter 4 verse 7. Mabusam etisan enai yimu ayen son asofo de asem na twerɛsɛm no kan. Enti monfa mo ho hye Nyankopɔn ase. Ena anopai ɔsefa ho hye Onyankopɔn ase. Monsi obonsam kwan. Monsi obronsam kwan. Na obedwane afiri mo nkyɛn. Na obedwane afiri mo nkyɛn. Amen. Ena anopai obonefo ne hyehyɛ ne sɛn. De etia ukunu, de etia wo yere, de etia wo mano, de etia wo adwuma, de etia wo eoka na ode nam no. Kwan na wondam so no ye bompa ye se enedai obonefo ne hyehyɛ ye biara a etia ye ene ye si no kwan ene ye se no wo Yesu demo bia wa no manyame nte wo Yesu asafo bompa ye so bonefo se ye obonefo ne tutu so bonefo si ma ebra masi esaw ma tuma sa o pasika sa ba o man wana so na no ye brana so ye yes sanu ya ta ko na mi afra wo so asaye so sanu so and sawa wo Yesu de ikadaban sadabadaba ibradabadaba ilapalapan sadabadaba randabadaba lampodadaba radaban sadaba ratata lapalapakadaba
Amen. Jesus. Nyankopon shirawo. Amen. Se ene one ye bom some of first service, some first service is so. Eye nyame somafo nyame akoa. Eye bishop ni Albert one ni team no. Eye Matthew chapter 18 verse 19. Betia sem papa no, betia sem papa no. Etia ye dun wotwe yimu a eye ne don kono no. Di asem na twere sem e ka kire wa no pai. Ose bio no kura mesemo se. Mumu ba no ya no kura asase. Mumu ba no ye anokro asase so Ghana Kumase mumu ba no ye anokro Ghana Techima Ghana Takorade Ghana baby bia wo hwam ya wutie me efri mumu ba no ye anokro Asia America Europe a Ewa asem biara mbebusa. Ewa asem biara mobebisa. Maja owosoro no be yamamo. Meja owosoro no ebe yamamo. Amen. Amen. Kasa uradi Yesu. Uradi Yesu. Enano pay. Me fra yaresa. Me fra pomoden. Me fra tofo. Me fra nije. Me fra boafo. Me fra sika. Me fra numonyam. Me fra numonyam. Me fra mpeja. Me fra adom. Me fra nshira. Se eni menim. Eni mechi. Baby bia menambia. Juma, me Frenchira, Eba me Juma ho, me Frenchira, Emma me mano, me Frenchira, Emma mawadi, me Frenchira, Emma me pomode, me Frenchira, Emma me nyame son, me Frenchira, Emma me ho, me fra dom, se adomra, emra, se seya, be wano Frenchira, Frenimonia, fra hoto, fra boafo, Destiny help, destiny connect, destiny help, destiny connect. Shebre mo boafo. Ye wa no na fra. Shebre mo boafo. Destiny help, destiny connect. Framo. Frayaresa. Omano, Okuno, Oyino,
Yankopon Shroud. Our first service is so Bompire. Safo Junior Facebook, Yamin Shroud. Oh, Bompire was so then. Joseph Sam, Facebook, Mujina so, Yankopon Shama Nano Pay. And that Ano Pay. Ye me jiranya me asem so wa wo hwame a wutie me Psalm 107 verse 20 sa o yade afa onsa to ba bibia yare no wo o yare aseye dompe mo yade intini mo yade moja mo yade fa onsa to ba bia yare no wo Ewrade so soma na asem kosa yade ena no pay obi bi o yade a wo hwe yen o tie yen ena ye soma Ewrade asem se ena jo ayare sa ena no pay ayare sa mra ho ena no pay jo ayare sa obi o yare jo ayare sa ayare sa emra wo nchen hospital ho o dem ho ufie ho ompano so energy ayare sa energy ayare sa energy ayare sa energy ayare sa sunsumu yade hunamani yade owu yade eka yade Ewrade tumfre oso Ewrade tumfre oso Ewrade tumfre oso and now no pay there was so that your bonny be Diana no and then me sign Diana Diana was so me sign Diana that your bonny and san cover be a free buy me try Diana no more now me sign Diana now me ask them say would you to me be ye juma now 1 year juma enye juma the obi so that your bonny fa ho a wafra wa kan kire wo ama ehu kan wo ama ehu bia kan wo me the yesu dey try Diana no more me the yesu try daye no na me sign daye no the one kasa wa son me try daye no enne obi bia wo hwame a wotie me a wo ye dwadini enne ye Monday enne ye na wotwe na hyase me de we o store ho hwe Ewrade nsa me de we dwuma mo ho hwe Ewrade nsa ade bi a wo ton edwa bi a wodie me frɛ atofo ma me frɛ atofo ma me frɛ atofo ma omoto so a omo betua ene me frɛ atofo ma omoto omo betua omoto omo betua omoto omo betua omoto omo betua me frɛ atofo ma me frɛ atofo ma wo appointment bi o appointment anopai o appointment awie o appointment anwumere be bibi appointment no wo o nyame favor enu wenim o documents no som nyame favor enu wenim nyame favor enu wenim nyame grace enu wenim nyame grace enu wenim wo Yesu demo wo Yesu demo wo Yesu demo wo Yesu demo be bibi o hwame a o tie me me nim de da wa koma so ene juadai ye de be kwa Ewrade anim se o kan Matthew chapter 7 na verse 7 na Ewrade na kasa wonim de hia so se Jesus ubisa no Jesus o hwehwe Jesus ubom ene afie ho bi e wano na bompa wo Yesu kada bon sada bo se ya
Jesus. Hallelujah. Amen. Psalm 37 verse 5. Psalm 37 verse 5. And now anopai Nyankopon shira wo fie ho. Amen. Nyame shira wo adwuma mu ho. Amen. Nyame shira wo kan mu. Amen. Se wo bompa. Amen. Fa wo kwan hye Awurade nsem. Fa wo kwan hye Awurade nsem. Na fa ho to ne so. Na fa ho to no so. Na ono na obeye. Na ono na obeye. Amen. Ena no pay kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Me de ma kwan hye wo nsa. Me de ma kwan hye wo nsa. Ene anopai me de me ma kwan hye wo nsa. Me de ma kwan hye wo nsa. Ene anopai ye difre ni ye fiba. Ya difre ni ye fiba. Enye nshira. Enye nshira. Ye nyuma so. Ye nyuma so. Enye nshira. Enye nshira. Ma eko school. Ya ma eko school. Enye nshira. Enye nshira. Enye nshira. Enye nshira. Ene dai. Ene dai. Enye nkunmedie da. Enye nkunmedie da. Ade biara. Ade biara. Ayeden. Ayeden. Enye mere. Enye mere. Enye mere. Enye mere. Anopai. Anopai. Enye mere. Enye mere. Frayaresa. Frayaresa. Ama me ho. Ama me ho. Me yaria na etuko. Me yaria na etuko. Me gidi se manya yaresa. Me gidi se manya yaresa. Ena no pay. Ena no pay. Me gidi se me dwadie no. Me gidi se me dwadie no. Ne pampempem e twan me. Ne pampempem e twan me. Atofo aba shop o. Atofo aba shop. Mo ba beto ade. Mo ba beto ade. Wo Yesu demo. Wo Yesu demo. Wo gidi sa. Wo gidi sa. Ebebem wo Yesu demo. Ebebem wo Yesu demo. Ebem wo Yesu demo. Ebem wo Yesu demo. Ebem wo Yesu demo. Ebem wo Yesu demo. Ebom wo Yesu demo. Ebem wo Yesu demo. Ena no pay. Ena no pay. Inshira e twan me. Inshira twan. Ewo me office o. Inshira e twan me. Inshira twan. Ewo adwuma mu ho. Ewo adwuma mu ho. Yesu demo. Wo Yesu demo. Obi biara wani da so asan. Jesus. Me bom pa ma on dey. Amen. Obi biara wani da so asan ena no pay. Me bom pa ma. Amen. Me gina se nyame akoa. Erade obi biara na ni da so asan. Yes God. Ene dey man na ni da so. Amen. Ba bibi o hwe ya wo tie ya obi man so obi kuro so. Say ye Europe, say ye Asia, say ye America, Africa country bia so Ghana.
me bomb pies and ne erade me kwan. Amen. Erade ma we ne da so. Amen. Ade bi aye den ama enya mre. Amen. Esu no ene emre wieye. Amen. Esu no emre wieye. Amen. Esu no emre wieye. Amen. Esu no emre wieye. Amen. Ene o hie sika. Yes. Sika ne dwetɛ yɛ Awurade de. Amen. Me bomb pies divine connectors. Amen. Divine helpers. Amen. Destiny connectors. Amen. Destiny helpers. Amen. Omo hwehwɛw. Amen. Omo hwehwɛw. Amen. Omo hwehwɛw. Amen. Omo mra wo fie ho. Amen. Omo mra wo adwumam ho. Amen. Omo mfa wo phone no. Amen. Omo mfrɛ wo si so e. Amen. Omo mfrɛ wo si wo phone no so. Amen. Omo mfrɛ wo. Amen. Omo mfrɛ wo. Amen. Omo mfrɛ wo. Amen. Omo moa wo. Amen. Ena no pay. The year was say kan no aduro. Oh Jesus. The year was say wu. Yes Lord. The year was say kun ho. Jesus. And then me bomb pie ma. Say Awurade a oye nsenkyere ne Nyankopon. Jesus. Awurade nya nsenkyere ne ma ona dey. Amen. Awurade nya nsenkyere ne ma ona dey. Amen. Awurade nya nsenkyere ne ma ona dey. Amen. And ade bi eda wakoma so. And ade bi a wo hwehwɛ. Jesus. And Awurade mfa ndomo. Amen. And Awurade mfa ndomo. Amen. And Awurade mfa ndomo. Amen. And Awurade ntie o. Amen. Bomb pie ma. Oh Jesus. Say eno anadwo. So bi akoye bibi etia wo. Ya ye bibi egu wadwuma mu a. Ya ye bibi egu fie anim ho a. Say wo pie. Say onkofa mane a. And then me bomb pie say adena ensay. Wo Yesu demo. Adena ensay. Amen. Adena ensay. Amen. The bomb pie e de na wotwe nyina ahwere adensa. Be one na bomb pie say na wotwe efri ne kosi say na wotwe bekwa wiye. Erade ma na wotwe nye nhira ma me. Wo Yesu nye nhira ma me. Erade bomb pie nhira ma me yire. Enye nhira ma me ma. Be one na bomb pie. Be one na bomb pie. Be one na bomb pie. Pray na wotwe. Pray na wotwe. Pray na wotwe. Em fama wo ma. E wo Yesu demo. E wo Yesu demo. E wo Yesu demo. Eni panto aso. Yes, in the name of Jesus Christ. Me jina fi de kesi so bomb payama obi biara on Facebook no so.
ọwọ sumpa Facebook no so sumpa YouTube no so sɛ ɛnɛ dɛ ɛnyɛ nhyira dama ɛnɛ wadi fire nyɛ nhyira ofi ba so ɛnyɛ nhyira anopa yi mu a mo ne yɛ som ɛwɔ ɛyɛ Europe, Asia, America, obi man so a mo follow yɛn obi man so nya nipa nim adom wɔ hɔ nya onyankopɔn nim adom wɔ hɔ me bɔ mpa sɛ ensu yie wɔ adwuma mu hɔ ensu yie ɛwɔ bi kuro no so wɔ Yesu Kristo demo wɔ Yesu Kristo demo mo amone yɛ som first service yi ɛwɔ ɛyɛ radio no so utie yɛ wɔ radio no so me bɔ mpa ma sɛ ɛnɛ dɛ wadi fire enye nhyira amen o fiba enye nhyira amen o ton wa yento amen ye to so a yentua yo ya oyare bia nyame nsa o yade amen obi a onyem me de oyefuru no hyewrade nsa apemfo nyina me bompa ye mamo se me de boso men kura kwanto no dosu ko wo Yesu mojem amen erade mamo ho masem amen erade be mamo afa mo ho afa mo ma amen me bompa ye ma ayarefo a mo hwame a mo tie me se oda aspect se oda wo mpaso se erade ayare sana ento so amen wa obi yare a one ne na wo dem fa onsa to no so fonsa to no so sa wo yare fonsa to ba bia yare no wo ewrade me suma wasem the healing power amen the healing power amen the healing power amen ayare samu to me no ba bibia wo ba bibia wo hwe en to so amen wo Yesu demo amen wa wo hia sika no pai yes and me fresh come on Yesu demo me frabo afom amen nipa bi hwe ye nipa bi tie ye ene o hia sika sika ne dweta ye urade dia yes or says gold is mine or says silver is mine the higher says the Lord onyame na na ekan or says sika ne dweta eya media enti na urade ma osika ne bi amen urade ma osika ne bi amen fresh come on amen and ebetimi aba se o ton ayento o ko nyuma so a o ba no sansan enne obi bia obebie wadwuma no obi bia obekọ wadwuma no enne odi nhyira beba amen odi sika beba amen dwemfo mba nyina me fra tofo mamo amen me fra tofo mamo amen mo amoya monsa na dwuma nyina me fra me twe customers mamo amen ensimu ye jesus na ensimu kra ye wo Yesu demo jemeso kese pa ye kan amen miensa amen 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 hallelujah amen yanko Facebook no so na YouTube no na nipa kakra bia na yebetima abobo mudin no ye mam akwaba ema ena anopa first services so yo Bishop Nana Jesiwa ewo so Seraph ewo so Joseph Sam ewo so Janet Amponsa Ruth Adubuache ewo so Sanso na Safu Junior ewo so Mary Sam ewo so Erica Eje ewo so Madison Sunday Junior ewo so Janet Brenwa ewo so Osofa Banfa Ebika Hoin say yatoa so dia na Portia or say Linda Boateng or say Owusu Benes enso ene ye bompaye sa na tu obafo enso ne ye bompaye somewhere down so gina so Vivian Boatema ewo so enoko say Kufo ewo so Mami Eunice was so Boafo Abigail enso was so Thomas Amana say ewo so and Erica Eje enso ewo so Apple Bismarck Anthony Poku Amponsa enso ewo so Sana Simon Kwabena ewo so Safu Junior so gina so mo so bebre Pai Bonano ayete Marin ayi ewo so asofo de na oka tie for fa service ya sha se na dwode o ka kira hwefo na tie for sofa barase Bishop Oradi Yankopon Shira o hwe dwumadie na ano ayetene na onipa bia wanopa aso otimi de share Oradi say ya eboa emadamu ni nyina eye nhira ma enti Oradi kasa kire Job say wakasa kire adechiye pe enti abira bi say no so onye odifo bi say onyame nipa bi say no no bompa ya nopa wade bi abaye da no eyeye ma fidie bi ayesum nso Oradi be say no enti na metu atiefofo ene ahwefofo say da bia la free juada ekopum efiada hia ewo Sompa TV na ene odifo no enye first service ewo abrabum ne be ye nhira de ama amen amen
na asafo Emmanuel J. Bishop Nyankopon enhyira ne ye ka kire tiefo nse Yesu Kristo ayedi na chi no Mark chapter 1 verse 35 o se Yesu Kristo esore ahomache ekobọ mpa ye na je so de damu ni nyina akọhye awurade nsa enti ye ka kire obi bia se ansa na obefra dem apia bonte no unim damu no mo niema ewo mu unim ne awokọ akọhye omo unim nipa eba wo ncha be hia wo enti twa se wo de damu ni nyina ehye Nyankopon nsa ye kanfo bia se sompa eye first service omfa ne ho nhyem na awurade ebeti nanim akire no asafo Philip na dia na okacha amafo fa dance e be nam kwan so a ahya se ne yi e wo first service so Bishop the me so me kan say nyame nye bibi tani atro ne kan age se odinam ne nkrofo so na age se de wo ne ne bom pae no so ehia enti nyame asoma na ko nyame asoma ne difo nyame asoma ne bishop se anopa omra fidie so na ono mbebo mpa enti de me ka che atiefo nyina nse wonye wonfre obi na obi nso mfre obi na one nyame akoa emo mpae na nhyira ebeye won dia. Hallelujah. Amen. Nyame nhyira mu nyina sa enafa service one ye ebomu ewo sompa ochena same time ye besa hia na ene one nyame somafo nyame akoa eye bishop Albert Sakikwapon ene ni team no ene hia wo first service ochena nyame ya don same time ye besa hia na nanwumre de eye sida hour enti mo bo sida hour fo nyina ma de se ye be hia sabre yi de na ye ko studio B na yakofa no nsia enka bono e de abre ahwefo na etiefo bye. Ubenya, aniji munsem ubenya, enyumpana kakuma ubenya, yamaimu amanyosem ubenya, osumpadi bra ubenya, ubenya nina ubenya, sumpati vie, yapana papini su, sumpadi, ema kefiapa. Nana KJC Company Limited and Opanunsia Cassia Bobre Naso, Efrisumpa 106.5 FM, Accra. Ghana Dishmaima, Yamamuninachi, and Opay, a brown soon see a dear Quaba Simprimo Cassia Bar, Medima for her bank center, Dr. Tamodaso, Edineta Takaho, not just bread, our more Eddie just hot kinky, Akahonon so, Edineta Tan and Wachi. Tontina 74 Miss Chanso Ejina Kwabano ya de esomo anopayi na Kasiebo efre sompa 106.5 FM Akrano and am your headquarters wokumase eno sompa 93.1 FM a edemu na ene ye nakrana sanso na ayiko 100.9 and also wokumase Paris France Adam for Radio Takwa sompa 101.1 Tachima sompa 106.1 Sunyana sompa 98.9 and Kwanza sompa 90.7 Doma Sumpaya 101.3, Mankasim, Aya Kingdom 106.1 FM decoder so, Baby Radio 1 Aya Sumpa FM. Your Facebook page, you know, Aya Sumpa 106.5 FM, like and I will share now follow na with them. And na YouTube and so Aya Sumpa FM live. Your website